Akaye yi nyina akyerɛ wo sɛ ya bɛyɛ a mu no wobɛnya somdwe wiase mu deɛ bɛbɛhunu amanneɛ pii nanso monka mo bo ɛnto ne yɛfiri sɛ madi wiase so nkonim dada hallelujah sɛ yɛte asɛ sɛ ɔko a yɛko abrabɔ yi asetena mu ɛnyɛ yɛko na mmom ɛyɛ Awurade ko a na ne Awurade ka kyerɛ ne sɛ ɔko no wadi nkonim ɛde ama yɛ dada hallelujah enti a ɛma ɛtɔ da a yɛkɔ amanneɛ no hwehwɛ mu anasɛ kukutumi ba ɔgyegye ni no abrabɔ mu ne sɛ ɛyɛ yɛn sɛ yɛtumi de yɛn ahoɔden akɔ ɛyɛ yɛn sɛ yɛn nyansa ne yɛn tumi ne tena mu yɛn nkonimdua yɛnia but when we acknowledge that God is our helper, God is the one who is waging war on our behalf. Sɛ yɛte ase sɛ Nyankopɔn na ɔdi akɔma yɛn ɔno na ɔbɛka yɛ asɛm ama yɛn deɛ na de asetena mu ne abrabɔ mu amana nyinaa no yɛbɛdi nkonim wɔ tamfo no so kyerɛwsɛm no nsɛm a yɛka yɛn ɛyɛ abere a na David ɛkɔkɔhyia Goliath na honam nipa no so deɛ ɛnyɛ ade a na nka David bɛtumi adi Goliath so nkonim na David ɛkɔkɔhyia na Goliath ɛde n'abosom ɛdome David ne Israelfo ɛkasa tia Nyankopɔn ɛna David sɛ nyame na wɔkasa tia wo no ne din mu na mede ba wo so firi sɛ yɛn Nyankopɔn no ɔmfa agyan ne apea na ɛkɔko na ɔde wo bɛhyɛ me nsa ɛnnɛ na ampara ɛsiane sɛ David amfa n'ahoɔden ankɔ ɔko no ɛsiane sɛ wamfa ne nimdeɛ ankɔ ɔko na mmom ɔkɔ Awurade din mu nti ansa mpo ansa no bɛgu ɔko no na nyame adi nkonim ama no na sɛnea ɔkaeɛ no nyame ma ɛtamfo no hwe ase wɔ n'anim hallelujah sɛ ɛbɛgya yɛ nkonim ama Awurade na yɛmma Awurade akɔyɛ ko ama yɛ ɛmpo ansa na atamfo bɛdu yɛ nkyɛn no Awurade bɛma mo ahwe ase wɔ yɛ anim Awurade bɛko yɛ ko ama yɛ na ɔde nkonimdie akɔtire ne bɛbɔ yɛ hallelujah brɛsusa ho ma ɛkɔ so mmienu no 2 Chronicles chapter 20 yɛhu ɔne ne Jehoshaphat a na amɔne mu afɔ so akɔ homɔbɔm sɛ ɔmo bɛtu no so sa ɔhene nti asɛm no ɛhu ka ne yɛ mo hyɛ no afiri sɛ ɔho ɛdɔm ne nipakuo a ɛne ne bɛbɛkɔ no a na ɛyɛ ne sɛ menni ahoɔden a mene saa nipadɔm ne bɛkɔ menni tumi a mene saa nipadɔm ne bɛkɔ enti ɛbɛyɛ nɛ na yɛtumi ne atamfo yi akɔko ade wɔn so kone ɛna ɔkɔ bi sɛ Awurade na Awurade sɛ Jehoshaphat awakoma to yɛ ɛfiri sɛ ɔko no ɛnyɛ ɔko hallelujah anwummerɛ mɛhyɛ obi nkwan sɛ ɔko a wɔko no ɛnyɛ ɔko hallelujah ɛnti gyae ɔko no ma Awurade ɛfiri sɛ Awurade bɛko wo ɛde ama hallelujah na Awurade ka kyerɛ Jehoshaphat sɛ monsiesie mu na ɔko no mo kɔ a momma adwotufo no anim anim na berɛ a wotu a yɛyi ndwom ne abusundwom akamfo nyame no memmɛsane ma hoɔden mu aba bɛkɔ ma mo na woka kyerɛwsɛm no toa so a Awurade sɛ ansa na ɔbɛdu ɔko no nyame ma atamfo no dane ko ɔmo ankasa ho ɔma amɔfoɔ ne kabɔ mu ani siafoɔ kɔkoeɛ na ɔmo kuu siafoɔ no nyinaa wieɛ no ɛna amɔfoɔ ne boafoɔ no ansa ɛda ne kunku ɔmo enti Israelfoɔ bɛdu hɔ no na atamfo no nyinaa abubu hallelujah sɛ wode wo to Awurade so sɛ ɔbɛtumi ako wo kwa ma wa sɛ wode wo to Awurade so sɛ asɛm a ato yi nea wonam mu no ɔde ne wo kamafo no ɔbɛdi w'asɛm ama wa ɔmma wo ntena wo nsam ɔbɛma atamfo no ahwɛ sɛ w'anim ɔde nkonimdie abɔtiri ne bɛbɔ sɛ wode wo bɛto no so awura no mu 2026 ɔhaw ne amanneɛ bi a ɛbɛba wo so no sɛ Awurade ne w'anidasoɔ deɛ a na ne nkonimdie bɛyɛ ɔkyɛfa firi sɛ Awurade bɛko ama hallelujah na Awurade koma wo so a ɛnyɛ deɛ wobɛdi nkukuo Awurade koma wo so a ɛnyɛ deɛ ɔtamfo no bɛtumi agyina w'anim sɛ Awurade koma wo so a ɛnyɛ deɛ a biribi biara bɛtumi abu nkama fa wɔ hɔne sɛ ɔhɔne sɔ mpa a ɛsiane sɛ Awurade ka wo nti ɛsiane sɛ ɔno na ɔkoma wo nti ɛsiane sɛ ɔno na ɔdi ma wo nti ɔbɛma w'ade nkonim hallelujah na Paul so ɛɛka kyerɛ ɛwɔ Efesofoɔ nhoma 18:6 gyegye mu kosi 2:3 no na Paul ɛɛtwe adinifoɔ adwene asi so sɛ abrabɔ mu ko a yɛkɔ no ɛnyɛ honam ne mogya ho the battle of our lives are not battles that we fight with flesh and blood and Paul outlined the various battles that we fight as believers. Number one, we have battles with rulers, battles with powers, princes of darkness in this world, and battles against spiritual wickedness in the heavenly places. Upon when Paul di said, when the enemy for 80 and na ɔkasa yɛ no se ɛno nti moma yɛnhyɛ Onyankopɔn akɔde no ɛfiri sɛ ɛno na bɛtumi akɔ a yɛbɛyɛ di nkonim wɔ hɔ no mu Onyankopɔn akɔde no dɛn ɔse have the belt of truth
the breastplate of righteousness. For your shoes, have the gospel of peace. Have the shield of faith, the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God. Sabrapoimo akwantwego yɛne Kristo nanteɛ sɛ ɔkonya bɛyɛ bɛba yɛ so no yɛbɛtumi amoa dimdinim dia na sɛ yɛkura Nyankopɔn akonya ne mu. Akonya ne ne yɛ gyidi a yɛbɛkura mu. Akonya ne Nyame asɛmpa a yɛbɛkura mu. Akonya ne ne tenene a yɛbɛkura mu. Akonya ne Nyame asɛm a yɛntoto n'ase. Na mmom yɛbɛtena ase wɔ asɛm no. Yɛbɛma asɛm no yɛ yɛn kanea. I said, let the light of God be the lamp unto my feet and a light unto my path. So my Nyame asɛm no yɛ kanea wɔ wɔn ayɛ asɛm. Na yɛ kanea bɛsɛ wɔ akwan so a esum ndu da hallelujah. Sɛ atamfo no nkampa ɔso pa a Nyame bɛtwitwa agye wo na ɔbɛma wɔadi nkonim. As we go through life, we need to understand God has not promised us a life without battles. Nyankopɔn ka sɛ abrabɔ yi mu ɔhɔ ne amane ama. Na bɔ ɔyɛ sɛ ne sɛ ɔhɔ no ba a ɔka yɛ ho. Enti ɔka kyerɛ wɔn sɛ monkɔ wiase afare nnam kɔyɛ wɔn asuafoɔ na meka mo ɛfiri nnɛ kɔsi wiase awie nyinaa. Enti da bɛsi menam owusu mu bɔ mu pa a mensuro bɔne bi. Mahotɔsoɔ me nyinasoɔ ne sɛ Awurade ka me. Sɛ ɔka me ho de anyɛ de asɔkyere ba a mensuro. Sɛ ɔka me ho de ayɛ de mekɔgya mu a mensuro. Ɔka me ho de ayɛ de mɛtu gyata me na mo mpa mensuro ɛfiri sɛ ɔka me ho nti bɔne ntumi nsɛe me. Yàrá ntumi nsɛe me. Akwanhyia ntumi nsɛe me. Ɛmfa de ɔbɔnefoɔ bɛsusu ahyehyɛ bia ɛmmɛ mu ɛfiri sɛ me Nyankopɔn ne ka me ho. Enti Job sɛ me deɛ menim sɛ me dimafo no te ase na awieyɛ no ɔbɛka m'asɛm ama me. Mesrɛ Awurade de ma wo sɛ ɔno a wode wo ho ato no so na afei wode ne bɛnantew no baabi mu no sɛ ɔko ne amane bi ba a ɔko wo ɛma wo na ɔma wo nkonimdie wɔde sɛdeɛ ɔkoma Yehoshaphat ɛma ne dii wɔ n'atamfo so nkonim sɛdeɛ ɔkoma David ma ne dii Goliath so nkonim no Awurade so nko wo kɔmma na ɔma wo di nkonim ɛwɔ abrabɔ mu ɛwɔ Yesu Kristo ne mu nti. Amen.